Asante TV. Yes, so much so. Abusafo ejebo eja enya abedu. Oti kokoso. Opemso se tu Ababio. Club Asante kotoko hene. Fentem vremo menesu no. Apurukuso woso no ho a na nsuo mu adom atehwe. Ajeman okojeman okogidom. Osei tunyam kase Sabrede Asantehene opemso Yewra na eba no ehwe ni mu a bafo kantankranchi ena di animu chiame na fei Nananom ena eba no krobia Asante kotoko hene otekrari eni brari adwaso openso oba tibabia aidi etwen yewura de ani die atwato ebre ne konfo hene Anokye Frimpong Sabrim nananom ena etutatai Nana tepama hene ena medika ka bakwasem kiro se Anokye konfo ena tepa wonko anu nkiriye eyefufuo ewa Asante mantem bra nananom ahia no ehu banchire fitefita na ya Anokye eni tepa nananom Asante Traditional Council ena ato santina woba no nsafua eni dimwa womu nyina eba de onim de onim ababeta akire enne ayeda Nana Frimpong Anokye Ababio eye Agona mahene wodampem na mpani se aninya na hunanya eni ti club ya Asante kotoko ene yenya joye ntahra ena ebogu ono ni nyina kire se Asante ye obiribi na ye wade opinso ba krowra na eba no fentem framles no osei tunyam kase wachi chiejidom bemma na eba no ampa ahenya yahudi ampa efatao obinya de obi akọ benya bisuo nya ayahudi a wahini afritete wode wahini afrasa asiso wode obi sa akire na so nsa akire obi wo bemma ampa Asante kotoko hene bema na eba no wo bema mu hu popo nsuo no a na kire se enna anya saketwa nananom enna eba no Asante mai ntahra na eba no ninyina kire se yes Odre Oba Asante Mewra Eyewa Efatao yeah whoa Bemebo yeah Wachichi Ewra kete Wachichi Ejudom
Claudia Bema no watu abese no ene na nyabre enya sanketua Opemso ose tu Ababio ena watapa kamwa wodi ani die twatwo koma ni bia koma na die nyina ana Frimpong Anokye Ababio no afei na amamra ni amaniam no Opemso aba na obaya amamra na fe ya amania na fe yede na akwa akura saa na tie yeah. If it's a woman near Dampem, woman this year Dampem, 89 money abre, what to abeseno, or Fred Brissy, Nananum to Tatai. As I was soon, as soon Penny Bemensu, Bema your print trim, Nananum see a penny world trim, Woma Diana, Womo Dafo, and Frimpong Anokye, and a Dampem. Don't mind say, Frimpong say. What's your name, sir? Next one day. And Penisi Bemensu, Bema Prinny Trim, any braba, Nananum, Atwabeseno, Frekuntu Green. Yes, your penny is a brubro. Kramodakra was Yabasa. Nananum Gafra. What is your flat? Adiato money. On your fair. Asante in your fair. Pio.
Abusiafo Asante Traditional Council and now to Santana or the any to Ebre Nana Frimpong Anokye or Dampemu and any day to and another cockra Sabra no can say Bema Dampem Anya Sanketua Plum Tubre Nana Numba Maso na area cockra any tia cancer Nana a cockra and area water na ebaseya na arehwasi na adamwasi beebi atadi ni nyina ne se nananom eto abese no nananom raho sewze kuntunkuri ni brisi edi ahimu a na kire se enne enye dapa enne enye dapa enne dabone enne da ohwe se krobia tia pakamu na watu abese no nesese ani braba nananom ani abre kanetetia kasabre kababia atadi ko obi akra ni krom ene de bibia bese wiem yenim de abete bayira homem ma bayire amma kase ne ka omahene edampam si anya omahene bi akwa konfo Anokye wakoji Asante one opinso se tu edi kan ena koji Asante 16th century emusam ena ye kan sabra na Asante she denchirase dendendene no mi enya home woje sika akọ ofiri ho na fe woje bese enchene kra na ye de kokoma no eno ena ye opinso ya na wogina so obekọ amane man eno nti okofa no yonko prekope ne dofo Frimpong Anokye teku obri konfo eba Asante mu se omeboa na onkonyene man ampa obri konfo ba ye no oba beboa ye ema Asante koin edi nkunim okon nu mu no emu nsam de yakase yaka ade ebechi na ne nyina ne se Asante edi nkunim ne nyina nam obri konfo Anokye so ena ma pem so o se etu odi kai eji Asante si ho ene nananom ekai obri konfo Anokye nana musini a otosum yenu a one nana Anokye Frimpong bema be ye bi na so ama ma ni nyina owi okurade an kwantumi nyenti nana atwene ni ahwedai odupo tutu agbahe Agona mem ama Asante si apini to abesi no fre kuntunkuri kobere tinisio yahura de Asante yahura de empenisi asisi na ojefo ne wan owa ekontokro wi a odamansa nyina kom owa de tokese a yetrana se ginyuna enye yie yasisi na ojefo ne wan owa beja wan owa nyobia owa ye bia onsuro hiani ena wonsuro hia obroni onfasika ni nya hwe na kedi sikako eji e mind dia enenka otikokon so disika ebeje obri konfo Anokye abebiu nanso sabre contrast mahine ena etutu tatai yeah contrast mahine ena otutatai no ono so edinim de ebeta adwuma di nachi nananom ejentre ha nananom ejenchia awrewo ba yebende kremo dakra osi abasa abusia Asante TV yenso yewra ho if say ya de nyina ene ya hwe
Abadi and President and Sasaku, Shomumami, and Tena, Grandma, Satana, the Washer, Barima or Sanshi, or not, and I am trying, but not Sasabe. Yes, sir. Asante TV. Yes, so much.